1 minute in the revised one, president, that's what the calling in. That's the meaning, and you're going to mean at the time, and then the issues in make sure the minority, those issues mean. Na yɛra yɛhwɛ asɛm bi te sɛ a Japan deal ɛna PDS ɛwom sɛ yɛhwɛ anim sɛ financial transactions ne nneɛma ɛkɔ soɔ no obɛyi ano but wonyi ni sɛ asɛ no koraa deɛ mu da no yɛtu awie because Godfrey Dame okoko pie committee yɛnim ɔmo bisaa no ɛma wɔkyerɛkyerɛ nsɛm no mu dodoɔ a nti yɛmfa no sɛ ɛmu dodoɔ no yɛmfa no sɛ ministers ɛbaa hɔ no ɔmo nyinaa nya a fine edge akeka ho nsɛm a nti na ma ɛna wɔkɔ no ade foforɔ biara ni hɔ no mu a kan ababitɔ igya na ne nyinaa no on the finance side no ɛna ɔbɛpɛ sɛ finance minister no so designate no so no ɔno so comment ɛwɔ saa nneɛma no a ɛdi nkan atete gya no ho nti ɛna deɛ ebia sonko kasi ebia yenya hunu ya ebia eneno ebeba bitugya no okay na yɛra yɛhwɛ ni sɛ you ebi mu nso asɛm a mo ka ne sɛ enkyɛyɛ ɛna Sami Gyamfi a wɔyɛ communication officer ɛdema NDC ɔde bɛtu dwa a wɔkyerɛ sɛ NDC leadership na ɛwɔ parliament no asɛ ɔma fili wɔm adan a ɔmo susu sɛ betrayal bi aba na some minister nominees bi wɔ hɔ no mo a enwo senka ya approve wo mo ema wo kokoyo mo adwuma nti just to console Sami Gyamfi ni NDC for no wonyi ni se wei bema Ken Ofori ata na so be yehye a wan hoye kura mo be disqualify no omo timi disqualify obi ama ni person committee ai ho no omo no mo yo madwuma kura omo de koma parliament at whole no enyina na omo no se ye party obi anase ayaji obi etu no omo nyina aka bu no abiaye enne na ede a oye finance minister no na ministry bia no ono na ema omuska na anyema bia adeba anye Ghana for ebide na minority no eso asumu a omo no ebia omo eka no eden ya na jeke no hwe nim se wade ebewa na so nyina mu no ese omuka se de finance minister no na yede no eba bi ayimusu edi ama ebia NDC for a omo passing krofo bia na enyo omode no hwe nim se eden ya de de minority no na afeni kwenya maye na omo twinse mu twinse hwe nim se we no omo betwumu a na ne no enye no nwa ke bia akone kudu de bi na ye gina tunu no so no akoye by vote na no enye no nwa kwa nti ne vetting duration ni de mu betwe because we be so ne ha na nso ni nyina mu no yenhwe ni mu se omo be gina tum ani nyina mu no yenhwe ni mu se minority no ekese de omo ye na omo be find fault e wo no omo be find fault e wo okay. Okay. Yera mayana wase na yemfa unsi hana mo wadaje ene umra wenyama yen. Okay, nti political science lecturer yera owusu ejaben ochre na de ewo Kumasi Technical University. Ena yene no ekotwetwe enkomo no kai na hye ne nso se dwumadie ni ya Maakye live on Ahinkan 93.3 FM 44 minutes after 8 wadwen kire ye hwe animu omo de abeduru fi ha no ye bekenkan ne sisi a de ama wo mo we say ye frɛ no bi Ankoma Foster de ne de efri achem bieni ai no no achema yirebi ena wode eba ya wo kire say the cardinal, despite of COVID-19 issues around global nation, our president Nana Addo Dankwa Akufo-Addo
has done great achievement to solve economic issues. I will continue to plead the government and Ministry of Education to listen to what Ghana Institute of Journalism is saying, and regards and confirm entire people of Achim, Ayribi na Achim Bieni, and Koma Foster Eddie Free Achim Bieni and Edibai na Rope Yate. Minim baby a wutie free okofa no Eddie Ebaye. Bosheba Amisti Zongo, Gosu Zongo no sudi free buy out say. Nana Danko Ekufuado ni good policies inti ama NDC party no ebet no position ya che papa enchiankoma honorable Evans Opoku Bobie Esunafo North member of parliament and honorable Yaw Ose Boahin Esunafo North DCE Dr. Babazamo Master Planner Junior Kintampo Ose finance minister designate Ken Oforiata. In fact, wabo ejuma pa first term no wabo ejuma and nti wo hwe animu se ene okoduru parliament ya emrahye bedwafo no ntempa so no a omo nyina beje na tum amna ba betoa na ejuma so na ne second term no so watoa enema horo a wo hye ase wa nwie no eso na waye enema kama pa oso ma no good luck Ura Ken Dr. Baba Zammo Master Planner Junior Kintampo ena odi wei eba ye menhwe se ebia ba ha no mo okay ye hwe na ye di Facebook di ni bi nso atwa so ama oba in the meantime happy birthday enko enfama okatachie Kofi Afrifa oye PRO edema Kutoku Royals ene eye wo birthday eninti ya we show happy birthday. May you live to be 93.3 and beyond. Akuma swade ni nyina emrem kama pa. K Asenso Limited. Swinging wheel office chairs, quality wooden chairs, authentic bookshelves. K Asenso Limited pe. Ena ube to me akọ. K Asenso Limited di usa no ho a ne aka nyina awewu konkwachiri konko. Ena wokọ sesa di ababebo bra. Tu mpene sa na wo penkonwa papa wotimu a obetimi agya tenam agya dam na wabɔ adwuma wadre dia K Asenso Limited one telephone ni 0302 257 209 0302 257 209 and 0302 919 739 0302 919 739 K Asenso Limited or say home of quality office chairs and bookshelves. One more catchy enye irakwan kra. Omo Circle Adabraka of Iran Clinic. Circle Adabraka of Iran Clinic. And I'll be hunu K Asenso Sanso and Omanfo walk Kaneshi Flamingo Road. And so ebe hunu K Asenso Limited. Ewo hono mo kama pa. K Asenso Limited. Sene medical kachira wo no. Odu omo na ade asem. Di se enkonwa papa eye wo mo hope. And ubenya no receiving messages here. Some message we da me call honomo. We catch and so by the close of March. Also within 2 weeks. There's a 2 weeks, you know. Ya swan so. So my we so mu ye. Branding krabia na betchere. Mama say message ni bia ba wa ha no mo na menkin kan fama etiefo. Okay. All right. Message ni bi okay. All right. Mama say be bana afi yen hwe ne yen checking fama wo mo network no asan gusu a etwa no ho frefrefrefre so obayifu aduru ache no etwa no ho saa na scholarship for tertiary education we no international scholarship education network ISEN Ghana eni etwomudini ti afre wo mo juma wo mu die nie ni omo ye ne say wo mo edi scholarship ba be ma adisuafo makoma ahasa 300 eni edi scholarship ma wo mo amoma kosua de free marketing management, project management, managing travel and tour, managing health and safety, human resource management, oil and gas, banking and finance, accounting and finance, business management and administration, business studies, journalism and media studies, maritime management, hospitality management, retail management. We
professional courses. Your executive courses are ebi mo nso friend non-academic programs. Ebi nie your political science, microeconomic and policy analysis, home economics, mass communication, occupational health and safety, public relations, project management, and business law, security and risk management. We no more any courses are ye ewe yakachi edosun courses and edosun. Now we no be mu baako na ya kyerɛw for 8 weeks. 8 weeks. Now just say approximately 2 months if I'm not mistaken. Sa pepepe net 8 weeks. 8 weeks. And ye de ebe kyerɛw sa die. And if we ni kyerɛ mu ewa henkan FM bra befa wo form 50 Ghana cedis. 50 Ghana cedis. So we are interested. Brabefa form no 50 Ghana cedis. Ewo ahinkan FM ewa achema boabo. Brabefa form 50 Ghana cedis. 50 Ghana cedis. Na emwawo. Na afi adesuafo ahasa. Ye pese ye ma wo scholarship mo kokosua de wo tertiary no. Onso so utiri nye yie. Me pa cha wo numbers ni nie. 0540 671 681 0540 671 681 and 0202 783 172 0202 783 172. I send Ghana on Bema scholarship. I'm wakwakusua dear free 51 minutes down 8 live on a Hinkai 93.3 FM. Me pacho menyu meni demu amo play mami. Okay, Elunti Callers Studio. We great. We great. Mo ache mo dan. Baba bia mo na minimum. MTN network na da so a ejimi. Hey. Mama we are nyina ye be free ho. I'm telling them. Pem ara pem. Enti enche ye be kwa kodin komobi sese ya Oda Community 6 electoral area. One more assemblyman wa joining you with here. And into Yabaka Kudin Komo. Ne electoral area hokra eshahinfa. Ne die ne koso ho. Aba minyana papa. Kani na mi winkusie. Aba. Baby damn that's a obey more business. Sani ade ne kika kone na we ya akwaku nkruma won madwuma because wa send me message say ne sasa aburaba DJ Nelson za ho ye e de radio ase aba hey kaba Osofu bedi akon me ma good morning we odi focus here we too much oh no yere mama ya
woyɛ too much ya me nhyira mo pa sanso ɛna same ɛne fosti ngofo epesika ɔmo akomudi abom se from Sam First mono no odo edu na Sam First ho de ɛnro ameka kyerɛ wo sɛ gise nipa nampe ɛna wonya bi wɔ ne ho nipa nam nipa nam de ɛne gise okɔ akyire ho Bebia aso Colors Studio meba mo ho ai Colors mu studio ho ye Colors mu pictures no so ye Colors ani da ho meba ho Seaman, me good morning, Seaman. Oh, Achimo down Old Town, Seaman. Aba. Some sabrabe. And you will power by aside this side and as get well. Okay. And until my call a Studio B. Now make a far and come up to we and far emerald. The Assemblyman, our war community 6. What joining our heart. Honorable Oyinesi Apple. Made him say I got the name right. Honorable anyone know. Yes, me go school, Papa. I know. Okay. Man, kokwe kunkruma school ni bi. Nkana titio. Okay. You. Me kokwe kunkruma school ni bi wo se hwi anka asem ato me. Hey! Ankruma ni menya no wa hai. Awurade. Me posa so okurafo anya ne ba nioma no. Ade. Se hwifuo no. Omo babu waboa. Enioma kese no person be ye. Sehwifuo no kwakunkruma de nyame aye nadumo wabepie krom nitia yeyie odi ya henkan asedan koma o ono so woni munyomoto oye de ni munyomoto oni munyomoto cheme hwe aba ya no si o kanado o baby hey and I won't menu one ma because commentary ho nti mi gbagum yesi chena ade hey now da onna na honorable enyum we buy na o hemfa na mo Ghana here Ghana to kurube na o je oh that time na me wo oda na me fi me kura city anka man kwanta aba achimoda engofo krasi pa o ai uza tia kama kwanta no beginning na ya himfie ho no na na ye concert house okay nti na na kwa me ampedu no we mu nyina no mo ba sa me bi kura oboba je adofo ba e be ye stage bi me kura na me dress ya motia wa hwe na mi so se eno no wo kwa wo de wakonwa ko da bi me de na ndie ne nkonya wo ho pa a wo ho de ne nkonya wo ho but yen ho de ne wo de wakonwa wo de wakonwa be ko wa nwale anhwe TV ni bi da bi ene wo beti so kwabra ne nso na mu video wa aba klelenken wa aba obnu de be chi kuro ni mu nyina mo hu se ne me ti concert house wo no sa da concert be kuro mu ho no na ye ko school a no wa amre ho ase amame a unya concert ni bi hwe because na mfo nyina pese me de omko hye dem etsen ye be sua de no ene se nyimle me dem ne be studies nti obi MP na se mo ye da ye sua de obetuma pam ye da bi ye sua de enti ya de am be sua de ma concert na to mo sa ene no wa dane akwala no aye to ball man no a o ye ya no a chine ball concert body am oppose pa sa oh ene maji mani pen na o de toto ne de hu a na mafo iso mo juo mani no ya na etesen o de bi se ubisa akola bi kra sa de na fe ni chaskele kra o hu ade fe ni chaskele antu enchile kwane de ben boys and girls man kwotete ne ye kohwehwe wo ana kwane de yi abranti kam fe sen Eugene matese wa abọ nyum ni kwani oti no all the to be on tiase si yuji de so oh okay nyame nka no se ne
ne nyom to no nyame mpagya no nko so nya kese sa but omo so omo ajomani omo njomani nchen yen Debi sanete okay ene na ono omo me wakwa ba ya nua se bibia hye yie de anope ya nyame aduma de pachi ye de na se nyansabo akwa nyame a onima ade nyina no o ya Pentecost ni yi ada o ya huhumu ni na first na me ko Pentecost and we jai and na me bo guitar ho na den we jai se me wo Methodist through guitar na mam kudi Methodist nti mo there was some office mini Methodist bishop na ya adwuma sisi okay bishop or ye in charge principal no ho bishop nankasa or ye okay so for nyina hye na se okay any opposition so pa yeah the mini na ya adwuma ni messenger na me na me second driver okay adwuma no ai any opposition so any say ye enwo wo ho enwo dia yin sa no enwo depi say na say the one say asole begu ye ntino ama covid adawroma chama enwo ne eni ye ho okay mi hunu die ntia oja Pentecost an kamani beje pa ana no de enye masem on say Methodist omu mi ye sure Methodist omu yusu Quran na Pentecost so enyusu Quran Bible ba ko na guitar was a guitar for omu peshabo pa ntino that times na adwuma sama ye din ti sofo ba ko nyame fa ne crazy TC bafo no e bishop TC bafo no e bishop Obuasi na nsia na o film na ono na oye so there be say me bo guitar na obefa me na maso ma sorry na ma bo guitar ma sorry no ti me ko so me cra Pentecost that time na da bread na presiding na me cra na da say me nya appointment wa na say me ko na me ko to adwuma no so e wo ho ndi kakra na ma me di fi o na me to nyom bo guitar Pentecost Pentecost atetifo na da bread no ne ma me abeyi no ne mpanifo bia ebi nyame afri ma ebi mu wo ho ebi mu da so ho ye ni o na na esum kote sasa da danso ya aka Jiwudin ono de edu aboforbo so a ogini din din na mo de frena na Jiwudin ono de no nya me mu da ba bia me ko bia no bibia me bia no support me pa nyame nhira da danso okay na enti mitie wo story a one narrative nyina na just say we church boy enti na we jai church boy na to ha wo so be di assemblyman minja adwuma no say me da so sorry office okay am so as a messenger and I was in the assemblyman na me di assemblyman na we den na wo blend it too no Methodist for penifo eti amemu ase anytime be am wo assembly meeting be am mesre kwan no omuma me akwan ne se kone koye adwuma no de bia say ne 3 days kura na mesre kwan a me bishop and pupuniti mame omoti amemu ase omnu se me de som oman ni nyina ye nyamsom ni bia enye asonde mu nko ani nyamsom se eda bi wahu se ene mantem hanu matutu ye pese ye bo amandwuma ni ye Sunday bi no wantimi ankwa sorry Saturday bi wantimi ankwa sorry kura na blana Yesu ka se mi o se the good Samaritan no na nipa na okwa sorry ohun se nipa na owu oda ho no otwa na okoye ndi uchem na ze nyamso no zata nyamso no koso nkran fa so bi amaso ntimi de ma dwen se brono na me adwuma na mafa no se eyo fradwuma se ne me boss akwasi akwanyame afre no sa na me nyame afre me yo enti me pese me hu adwene e ba wotiri mu a wo se ade na me nhwe so na me ngo Methodist asori mu na ne me ye na still a me se kwakofa assembly adwuma wo ho so ade ndia brother mamenka asemi nchire we na wo de asembi atomanim na yesa me chire mu chire wo ene se me kwatra committee 6 no na obi okwatra new site bi ahia kanea iti mame mobilize ni pa no mo area ho se me ni on beye be kwankwa be fa so ebenya light post dia ba ye lateral area num tini ameni ni pa bi trans ni ekwo hu meeting ni ade brother kinya tese ameno kaso US so adwuma ni ye na hu nchira ene ono no de nyame di na koto no maame Mr. Boa Manu Mr. Boa no nyina bo adwuma no maame sewa koto mu nyina mu ka adwuma na ne ye abena a oton san committee 6 efene se the blood junction ho omu nyina ka committee ani ani mo light post ne ho
ye force ya na me church on letters the quality stage that time na honorable Ophelia na MC then time no me force the letter ni bi copy koma o mni ade ti mo no man na contractors bi fi e ba say Mr. Dan mami nana se ono bo adwuma no oyo se contractor bi bom pe bi the light post agu obe receive am pe fe eni omo ye adwuma na nti mi poda ni ye expect post be ye fanse be ye 30 ye ni so tie ni enya light post be ye 150 abegu okrokoko Kambu junction ho e committee sese ho ana transformer miensa eka ho den time no ti e ba na Mr. Dan ka so hwese woni wasame man be ye dwuma so why not adwuma no nipa ba ko fo ntime nye ye hu papa no ye nyina ye bo mu ye adwuma fe ti edu bi omo na enim se ohin se na del post ba se o ya asame man mpa cho menya asame man me mpese maji obi post ade ato me ho so asame man ni opepo am se hu asame man no apa ye adwuma no fe edu na man fo se me nkonam so da bi mi tam nso ya mi don du ye nti don du ye afi etwa ma ye to aba no edu onom na se ye de ye ho kwaji adwuma no ampa esanse na ye ofra adwuma na afi na ebre na so nti nyame agi ye tu mu sampa ye mra mesom committee 6 bro no ye fan committee 1 electoral area no ampa ye guso ya som bro no na ampa me ba enso ne edi kama ma nchi echi amadofo bi ma me nchi am MP Mr. AAA Alexander Akwesi Akwa Akwesi Showboy ono no osia oye no ohene yanku ya asem so enti no ohensi gusu osom committee sese no enti no edu baby no black against any time no so yes ye ba no mi hu say enioma bebre o committee se hia bro no bu abon say erosion ateki gata kasie bi a enta abokura da so kura ohia na akoyi abro bi akohwim na ne nema kwakobu akofa asema brain ebe da wonti e ma me hu se da bia se me ye sa slab bridges nkitwa ibi me ye makoma 3 uko efane se gas for ni chama ba ko da ho ena baba Yakubu mu ho Mr. Mintam area committee se wo no mo no tupito for no ba ko da ho no mo ubeko efane se information down ho no mo no e ko Mr. Mintam stay farm area ho nso no me ye ba ko to that na reporting team bi e wo ma se Roman phone call ani pons ko bon sa kola bi atena be pon so no we disane da bi there be some I do me hwene na me steps ti me kotwa ne steps na am share no so concrete fe it me nya me ya asame mine no na committee 1 electoral area ma di kan asombro no it me de bia me se nya me na wasoma me it me kasa me nkasa ntume ho ma ye adwuma ne bi nya me nim se ma ye adwuma ne bi okay na me ba ye nso no nya me ncha de mo de adwuma ye hye yensa ye ba ye no on the bra Joseph ewura Potifa fie no enhyira bebre epie fifie ho to ba committee 1 electoral area sisi ya udu senate nchan abonsa abronsan kasie bi koso eye business resource center a me pen so nyame adoma alobia eba omusi ukono mananya yesi new salsa mani mema be ye na be usa ye kokra asem bana koyi obi kra na ujegina dua sesa on me ye office wani ma ye se ukwa onko gina awia ne mu biem ayese ni nyina ye modern one a omusi ani nyina yo hensi Joseph anyame ahyira me wo committee 6 committee 1 electoral area ma nyame de nipa we eba ya baba bi ti se Frimpong Manson area honom na 7 souls honom na nyame nche ade Anglican for abotire wo say 7 day 7 souls hotel honom AJ me ma good morning no yes you we be high friend 7 spirit and I also the 7 souls aba 7 souls car price oh okay next no baby honor edin no the and I'm the so 7 souls you ko animo enti sa ho area no Anglican church wo asase kese a chese edu ba bi no na bo azo no ne asame mandada na wo so no omo na akronfo sam ha ye enti omo yesanke yem pe ba bi asi police post to ho no mde ho ne dom yen me ba na ho no ye kwaye nam se akwaye mu de se ye nya hwe wo so me de bo amandwuma ne ya dokwaye ne na se ho nyina ai hyiren se si ame no ka se chip compound e koso ho ai foundation aye ya nguso aye feeling kakra me gidi se bedu be ye afie be se de na se
yenya clinic ana chip compound yi ewo committee 1 committee 6 electoral area num eno so ntin koda ukọ no ma dan ho no Frimpong adwumaru ho na ekwan bi da ho no ma yegusu a na ayorora sese yegusu a ye ni road a sese aka covered di be hyem a ye dwendwen ho ani committee fo a ye dwendwen ho na oba na ye amandwuma na adwumaru Frimpong eginam no otu anwe a na efekeke sanse obi ho no ma sabe memfa ne sa o ska adwuma bi okra mfa ne nsanka but ebi okra na menya madwen se mekwa akwa adwuma de we abla no etim di pressure sim so na bo adwuma na esa obra be ye na meta wachi se yes am boss ampa mekwa onyini hu mfim obofo nanse akra na yekoye amandwe bia obofo kobo daru ne kra mbu okra moto woman bia cross no o de moto no ehwe ho ni nyina ye brone ne ho do a nipa bi ade ato makoma so mbeboa na brone no akoso wo committee 6 wo no mo. Okay, inti mayenhwe o beba no wani suade hunu a wo de koma o manfo a mo hunu se eye inti yemfa tumi ni hye wonsa na yenhwe bi na afi yenhwe ba bi a odi bi aba bedro ampa me da so em se me beba no na me di kan kai se me hu se your gutters be bree na committee bro no bi a orura ne doors wo places bi ti here bridges a wan hwa sa ne o mani nyina no entime enko etimi ebo a me share sa me ba meye eye sa ba bia me koye bridge ba ko information ho no ba ko to aso Mr. Ifa oye poultry farm information down ho on bridge ni no nyame ncha de honorable Alexander Kwasi Akwase ni 1 million 1 constituency ni common fund ne ba obecha masam members ne de adwuma no da me sa be kan say scan your bridges be food bridges be miensa enan bi da area ho a mehwe ne ye ni nyina sa bridge ni bi ka ho ba ko da mediafo achi ho no mo na ba ko so Mr. Mintane if mama efu abodu am ho ko Mr. Chi on so food bridge ba ko da ho oba committee 6 liberation enim ho no ma ekosi Frimpong man so so orura no bridge kese ba ko da ho en so me da me na wo ho ni nyanse nyame ncha de matwa ma asamre na asamre ni so guso a omo ye ndi e bompa se om de MC be ma yentem ni yatimi ato aso na ya adwuma no na adwuma no akwa wano ade abo electoral area no. Okay. Enti wadaroma o oba ye nso empe bebre assembly members aba bebre no obi also na street light oba bo most more street light ho come to saying odan ha ope brono a omo problems wo light ho pa na eye committee ye ka ho bi esan se brono ni bi ho no ma eso so wo ka committees brono no kase a ho metima ka se committees so sen Gorgesburg PWD Morning Star wo ka me nsaboma ene be se committees but wo kwa sam ne ye che boba ye ma we 5 na wo kase no so ye ma 5 esa hinfa na wo de bo bo so we aka boba se ma chiro dada wo so me ebi ba me de beba bobo ni beba na dada na na bo dada no so ahye na ebu oso na ye joint ese wan fa bobo am wo nyi na ese wo san de kobo ni baby a hono mahye no na nyame ncha de nansen a omo ye sole ya nyame ncha de epuopia babro ni su ko omo de ewura electoral area no ye kire omo joint bi a ko omo de betis bi ya besisi aman kan no so ye be ko so adomas because they say ni nyame ncha de omo dum light kra na run about area committees num kakraba gas for no de yedum light kra na ho ye hyiren sanse solar no enso eboa adwuma no me ba ye be 1 year ni no adwuma na nyame na meso a waye bi ni uko committees Hafiz mo down ho no ma na bridge bi ho no ma brother say wo de efense car e de anwe e ko plot so a wo ntwa kuba ngusu ayi so kopɛ denya achi ni bi na de aguso na mikohu ade a ehu e wa adwuma num say apart from say car ne be ko entimi nko ho no ensu oto ne nkwala nam ho no ma ehu chese pani kura ni nsu ni yira etimba de da won film ni wasisim enza kola 6-7 years ko ho no ma e ko fa no ma onim ensu ahode e betimi atwe naku no. Okay, so honorable talking of ensu ahode e betimi atwe obi akunu no wo ho obesu mo ma me ne ma ko ahoma no so akodi nkomo bi taw sisi ya na masan ba ne atoa enkomobo no eso meda se honorable honorable
ohena si apawu Ebenezer ene ne nugu so atwetwe nkomo wo fie ha na ye kwa homa so yi ye ne Yewura Nelson Intiamoa ye tai ebo ne nsamane se Sasa Kurata ye ne ko twe nkomo wo ye deputy NADMO coordinator e wa assembly emu Yewura woti ye nka yama good morning. Good morning. Wadaro mapomoko Tango bado na zo nyame hu ye mo ba no paper na wadaro ma waso ye enkomo te sen. Oh, na go bado. Ede radius. Good. Ya ni da kwan se enche ade a ensuo totɔ ebesan atweniti. Me no ka se kra atweniti kra dada eye na djuma. NADMO a ewo Brim Central Municipal Assembly ma ho bo atesen. Yo, me na me da se. Na info fidikasi so enchia me director David Oche. Amenchia NADMO edwafo a work more than persuasion. Menchia MC Honorable Victoria Edubedu. Afi menchia MP Honorable Alexander Kwesiakwa na former MP Honorable William Ajapon Kwetu. Any etifu nyina. Me na enokre amfe nsuo no ohwa sabre unity ano a me no ka se be na nsane ni nsuo gusu a eto NADMO adwumakuo no yenchia no ene nenye so no ye kan say NADMO yes prevention peace was here boy ho ban na nka yebenya kra na nka to renche no kra no makra but atorenche no wo mumie no ebi wo ho a nipa ene ye ma ne ba bi nso wo ho a odmanko a ogbo wiase no ono a de timi ye na ade na de sa atorenche na ba enti sabre ene brai wo mu NADMO adwumakuo no afato no ho so eye ncheche se omanfo be hwe omho ye wo nsutobre mu emi ne edu ba bi a nsuo ta owie na de bare omanfo no ya na asesem me no ka se last week and say aboabo sama sa kese no nipa bebre ho ekan nwa kra mo fidie no so ho kan ma ye bo apro ba ho nyina enti ye ne se ye education ya church o manfo hu hia se nsutobre mu no ye be ya afeyi binu mo ho a ba bi wote no nsuo to a eyiri efa ho sabre no ye be se nsutobre mu no nsuo no nya emunape obepe ba bi a ehoye ba bi eho soro na wako akotena ha okofisi nsuo no ebeto ebewie menia edu ba bi a obehu se nsuo tokra na mofra enenemu na ebi o ha omu dware ni ade sabre ni nyina na yetu o manfofo se nsuo to na kola ejina mu a obi nim de ade beba se ebetimi de torrential maba ye fie mu no nso no obehu se nsuo to na obi ede ni TV wasesi so waso ne radio si so na enioma eye enyankane aho adwuma na nesisi so ni nyina na yetu o manfofo se edu sabre nsuo to na o manfo be ya hwe no mbedundum saa na o man nyina efi se enyankane ano etimi efina ede o ha bebre na ebre o manfo enti sabre minia ye tu o manfofo se ombe ya hwe won tin nsuo aho no na o mabo ho ban ena o manfo bebre nso a otutu ewuragu gates mu no nso no ye tu onfo se omo beja sabe ye ne meteorological department wo atimo da mane mo abasu kese ba ye ne omudi ensawoso enti omo man update se da bi ase nsuo beto a omo timi eche se enne nsuo beto enti mo manfo no enya hwi enti minia sabe die eye ncheche na ye cheche o manfo sebeya ombebo ho ban efi atorenche ho. Okay, enti wadaro mo maso na adwene ho pense o ye ntena ho ema ensuo ne nhya ase ansa na ye de nkyerɛkyerɛ bi di aba mo adwene ho se before kura no ye bekɔ season we mu no nkyerɛkyerɛ bekɔ so me da asminia emse
ɛyɛ ade a yɛde kan to ho anam a yɛyɛ saa nkyerɛkyerɛ no na edu baabi a yɛa ne yɛyɛ no community base ɛn sɛ wobɛhwɛ a yɛ constituency no ɛnyɛ ɔdanko a yɛkɔgya dɛm efam mu nkwanta nti bi wɔ hɔ a wobɛhu na yɛfi kuro no mu na yɛkɔ ɛhɔ no mu na yɛkɔkyerɛkyerɛ ɔmanfoɔ ebi wɔ hɔ a wobɛhu yɛn na yɛnenam edwam yɛkyerɛkyerɛ ɔmanfoɔ hia si yɛbɛbɔ yɛn ho ban yɛfiri atowerɛnkyerɛ mu sometimes wobɛhu yɛn wɔ filling stations na yɛne wɔn ɛrekasa nti ɛyɛ ade a yɛyɛ na mmom no yɛbɛsrɛ mo mɔfidi kɛse a ɛkɔ akyiri sɛ mobɛma yɛn akwanya bi na ɛbere ne abere nyinaa no nke yɛtumi aba so na nke yɛne ɔmanfoɔ no abɛkasa ne akyerɛkyerɛ ɔmo hia se yɛbɛbɔ yɛn ho ban wɔ berɛ ɛte sɛ mu. Sasa korata akwanya ne biara ni o. Ɛnokorɛ akwanya no deɛ di kan yɛda mo ase sɛ mo di kan de saa akwanya wei ama yɛn na sɛnea menua a wabɛtrɛ studio hɔ ɛyɛ ɔnoabɔ ɔhen Seattle akwanya a wode ama no yɛhu sɛ ne deɛ ne bɛdɔɔso ase yɛdi enti saa akwanya no bi nanka mesrɛ sɛ mobɛma yɛn ne abɛtena fidikɛseɛ no so ne yɛn no mo ɛde nkawɔsoɔ na yɛakyerɛkyerɛ hia ɛno koraa no yɛba nyɛ yɛn nkoa ne yɛbɛba yɛne meteorological department yɛbɛtumi ne fire service ne yɛne ɔmo nyinaa ka bɔ mu na obi adwuma a ɔyɛ no yɛabɛkyerɛkyerɛ na ama ɔmanfoɔ ho ahu hia sɛ yɛbɛbɔ yɛn ho ban ansa na atowerɛnkyerɛ maba. Okay, ɛno deɛ yɛbɛdi nkɔmmɔ wɔ akyirɛ hɔ but megyiri sɛ no abi kora ne ɛgu so a yɛyɛ nkakra yɛsɛ aduru bɛgye wayɛ atrema ma yɛnkɔ ɛna no nsu ɛtɔ yɛyɛ wɔda ne nene na wɔtwe pɛpɛɛpɛ yɛhu sɛ moba bɛteki estimate bi ne nneɔma bi ɛno nso nkɔmmɔ te sɛn yo meda ase menea ɛm sɛ nadmo adwuma akuo no sɛnea mɛdi kaa no ka yɛbɛnya nka atowerɛnkyerɛm koraa no ama nanso edu baabi a ɔdomanko abɔ adeɛ no ɔwɔ nneɛma bi a yɛtumi yɛ a ɛma atowerɛnkyerɛm ba bi wɔ hɔ nso a wobɛhu sɛ mframa kɛseɛ abɔ na deɛ oyo no aba sɛneɛ ɛnɛ ne na ɔtwe pɛpɛɛpɛ sii yɛn adwumakuo no yɛ na nneɛma a sɛ obi ho ɛtɔ akyew anaasɛ ɔkɔ ahokyere mu a yɛde brɛ no no yɛfrɛ no relief item sɛ nnipa no wɔ ahohiahia mu no nneɛma bi wɔ hɔ a ebi a wobɛhia na ɔde na abɔ ne ho bra kakra ɛnyɛ ade a ebetumi asɔ problem aba ne nyinaa no na ɛmpɛsɛ ne uhu yɛn no sɛ atowerɛnkyerɛm si a yɛbɛba ne abɛteki pictures ne abɛyɛ assessment wɔ nneɛma a asɛe no yɛfi hɔ a yɛbɛkɔ office ne akɔtwerɛ report ɛwɔ ho yɛbɛma assembly no copy ne yɛde copy ɛkɔ Kofodia ne yɛde copy ɛkɔ national enti ɛno n'akyi no sɛ relief item biara na ɛbɛba no yɛbɛhwɛ sɛ obiara bɛnya ne so ɛde ne deɛ saa bere no menea woba yɛn source a relief items no ebi ni hɔ enti wɔn a yɛbɛtwerɛ ɔmo deɛ no sɛnea ɛda no mebaa mekaa no yɛbɛsɔm so ɔmo nya abotrɛ sɛ yɛde report no ɛkɔ a yɛtu ho anamo sɛ animanimu yi a sɛ yɛnya response na yɛbɛma ɔmo asoate na deɛ ɛwɔ sɛ yɛde ɛma obiara no yɛde ama no na ɛma ma memfa wafidi kɛseɛ so ne yɛntotɔ nsrɛ wɔn nsɛm wɔ bie ɛne adwumayɛkuo ɛne philanthropist nyinaa sɛ obi wɔ mmoa bi a ɔde bɛboa na adwumayɛkuo na sɛ fa no relief items te sɛ mattresses blankets roofing sheet ne nyinaa no ɔde ba a yɛbɛgye ne ada no ase sɛne yɛbɛyɛ na sɛ yɛn kɔɔfoɔ no bi ho ɛto kyem a yɛbɛtumi ntɛm pa na yɛakɔyɛ ne mmoa. Okay. Yɛra yɛbɛda ase na we deɛ mo kɔteki measurement ahoɔden a mode kɔteki measurement kɔkyɛke estimation ne ayi yɛnim sɛ nka mo wie ya nka mo de nkrɔfo relief de nneɛma de brɛ wɔ na yɛkɔteki measurement koraa ne yɛsɛn baaba yɛn nsɛm deɛ sɛ ɛnhyɛ da mmoa o menia nokorɛ paa sɛbe ɛnka ne papa mu a nka yɛba no koraa no na nka nneɛma bi ka ho a yɛde ba sɛdeɛ ɛbɛyɛ na ɔmanfoɔ no a ɔmo ho ato tema no nka hɔ na yɛbɛtumi anya mmoa bi de ama ho na mmom sɛnea mɛdi ka akyerɛ mu no
adwuma no ɛwɔ ne hyehyɛeɛ sɛbi ɛwɔ sɛ wodi kan ba na abɛhwɛ na woyɛ assessment wo take pictures ɛtɔ da bi wɔ hɔ a wontumi nsɔre ankɔ ɛdeɛ na wode kɔmɛ nipa no so nti ɛwɔ sɛ wonya saa nneɛma no nyinaa ansa na wakɔ w'akyi aboa no ɔbɛpem a ɔkɔ n'akyi ansa na wabɛpem nti wadaro ma aboa no kɔ n'akyi wɔ badabɛn na wabɛpem menua yɛn nyinaa yɛhwɛ report a yɛde akɔ Kofodia ne nkran no ne abɔ mpaeɛ ɛnsɛ assembly no nso yɛama copy nti yɛne assembly no nso ɛbɛkasa afei yɛne yɛn honorable MP nso bɛdi nkɔmmɔ na sɛ mmoa bi wɔ hɔ a ɔno nso bɛtumi de aboa yɛn a ne mu nyinaa ɔmanfoɔ bɛte yɛn nka yɛra yɛbɛda ase yɛbɛdi nkɔmmɔ akyire hɔ na sɛdeɛ na wɔka no yɛtu so anamɔ kama me nso meda wo ase bɛkyia honorable assembly member ɔwɔ mofie ɔgye so paa sasa korata yɛsi wodi yɛbɔ a wotu sika okay yɛda ase bebree wo brɛ ne wadagye nɛ anɔpɛ yi nti back to you honorable na ugusu a wɔkyerɛkyerɛ nneɛma mu ɛna yɛde kɔ ahoma no so kɔkɔ di nkɔmmɔ yi yɛda ase wobɛtumi ato aso ama yɛn mepacho menkyia sasa korata ne boss wagye wo so nyame nka wo mo but asɛ mo pɛnkyia paa o biribi wɔ mu ahu yɛ nkyia no ɛyɛ ɔdɔ a ɛkyerɛ sɛ nipa no a ɔwɔ no ɔdɔ no but yɛsi mu bebree no mo kyia na mu bu bɛ medium so me ba yɛsi mu bebree mo kyia ya na mu bu bɛ me de enkyia na me kyia me po bia asem me do bia okay sɛ ne Yesu do bia yo wadaro ma yentie we na ye guso ye o kyerɛkyerɛ nneɛma hodo a wayɛ ba bia na me ka sɛ kube bi ne ye de guso ya na wahwa na ensuo na ku akwala bi ona bo yin se bae no me mo mantemo for mobilize yes enuanom ya hwe ya we de atorenchem ebetimi aba ebian se ye friend na admofo ya nneoma kura eni hoyi ampa me ne omo kae no nipa bi ti ase ampa ne ye bobo ye ho ano etuetu esika ena nyame nchade ya ye bridge ato ho no mfefefa sese no ye letter koma municipal no so mo mwa for failing no because ye bridge ni we ne nam 6000 plus yes na nipa ho se covid next council ni ho the my letter come asare me say so me so yasin ampa honorable MC ebeche ya nwane mienu but say na yesusu ade ne ewa ho yo wura ba bia nkwala no wo de bepo ni twi agbagba no ho asem na wo kan okay da bi bepo no ho de me yansa na ye be to aba asa na ye be to aba no na me ba ye no ade a ma ye sa bridge na me kan say me mobilize ni pan ye bridge kesi a cars faso ayesia no enzo ito ene hona san yiri but enya ba bi fa na emom no ye sra assembly no o ma di card efene say anwane mienu abeguso anwane ye say me no kasi ye hia feeling ne be getting to 15 ti mienu abade a sra MC no any management o mo mfa be 13 ni meka homa yen na ye bre e we area ho yes I do na jo mo frame and some members ye huna mane yo ehunu ma de na jo na bo anu ma san ye say yo san me bro no ni sunti no e bi okra ba bi wa ba 1 month na ba bi fo hu me e wona bo ye hu me so me ba na ma ye ya me wi adwuma na madwa na me kwa ha bro no so wadaro ma woni unit committee members and so we unit committee members a omo boa me na unit committee members committees de ne ye ne de nyokwal nyame anim akoye to whom you know ezan so bi wo no ma no susu se me na me wo asemasi afa na me ye ayama no eti me ba ye no me wo mo a o ma ji o mo atun so be bre mo ase ama asame man ne bro no no ne ma ye adwuma so what as say bi ma be opposition ya say eni o be ye bia no enye o mo fe na muguso ya kwasi akwa ne ayi papa akwa yo mfere ona bo kwetu muguso ya kwetu ni kwasi akwa we de be ayi no me hu ne ekoso woda constituency mu me o hinse me nya me politics a me no ya to abana mo akwasi akwa afa ba me hu ona bo kwetu amechia no se me papa no because enye bibi kura no we share delegate amli bi kura na ara omo yenu nyina omo nya MPP for omo nyina MPP for na me kira no nti die na omo oji die omo a omo guso ekono omo oji die na oji ato abawie asame man ba ko ne be wini unit committee 5 ne be wini nti wa wini awie a
na sa obeba na ne ma be adwuma ne me adwuma utimi nya adwuma ka woni tum na ne nyame asoma me no bra me kan kwa kire Amedia komsisi Amedia school park wo hom se mu presenter de mu ni mi ho nyina assembly na action plan mu no nyame ncha de man ya tum se ese nya school a committee me survey area na me se school na se eko Amedia ntimi ne asole mpanifo no sofo no nyina akwatena se ehia sei ewo brono no so ntom so ma gia tum se ampa omuja proto no for school ntimi last 2 weeks me kodo me no nyina akwa ni committee fo na me ne omu adwuma no kodo do ni asole ma no ekodo proto ni nyina so a yeguso ye do ye nwie ye pese ye do ho nyina na assembly ni hu se ampa ye ni abre ye school no committee 6 nti yeguso ya no se ye se adwuma na school enche bia school no ebeba so Amedia school park school bro no so na wo ba bi ti se bro nya ya etwa mu ya ona bo hensi isan se me fie kurasi na minim se ne me maame obre ye ansa na otimi tete yen a fofia anto ata yenyi mu me betima to bia ma na di ofie mu no tema me kai se edu bro nya kunafo bre ti no maame de to makoma se masamre man ya me bedi se me di ni 20 years a ekunafo beri enkoko 20 years se me di ni 100 years a ekunafo beri enkoko 100 years enti bro nya impo no me chiche enkoko ma enti me nwura fie bia mu so ekunafo e baaye no me ma enkoko 150 echire no ekoye 51 echire na me se aka ba ko penti me kwaji e opotro na me de koma me yire bidu maame bi se wantimi amabi no yare maame ona me he ona bo me yare o se na enti ye che nko be sen kwaje me de no me koto amane maame yire koye aduane ni nyina ye atuhu acha enye sabe ye kwa assembly ska bi ye nya obi enu sa assembly members ye ntua ye ka na enso no hense de ato na koma so se nipa ehu hia ye mo nipa o mra otiase enye nipa na wuwe na akogina mu nkosese akoyi ensa abode 20 Ghana ade ato ho no mo ti mesre edu wonum na bia o baabi na bia ohensi besugu su kakra ohensi adwuma oye no pe ni nya he bia ba nyame asoma ba fie bro nyan nyame nam me so last year me wini asanma hofo yi no me man kokko no 75 nti we manya bi na me average ni 100 ba bra na enkwala bi bewura mu bagigi nkofo nkokko nti me yese me de card brewa no abaji wa kontia no omo anya card ne be ba omo noso nti ne yechiche card ya wi se me nam be 100 ni atra ni yakọ 110 120 120 mi ase 150 afena committee for na me no ye adwuma honorable ni ye benye scam si nyame na eye enye ohensi na eye ampa nyame ehwe no bi anya na akokọ gise obi a na watu kwan enti honorable achicha akokọ omo a buro nya ne kra omo ni ho omo sa be kan bi akire yi nje se ya wo kan nyina akokọ wie se ye di buro nya wie kra yitimi chade okay any akokọ ne wie a na wo de yenso ye de amayen okay da ye program no say stations ni nyina buy me invite moment me ama na that time na mo so mo ye program bi no me say next bronya no ye di bronya wie nti ye di bronya wie next bronya abesan aba yate all right nti abusiafo ye ne assemblyman awowo odan achim odan community 6 ena etwetwen enkomo honorable ohenesi Ebenezer Apau ena yene ni guso a yebo enkomo ewo hanemo no hwa omre no asima aduasam yensa na abo apa no pa no nkron eho kai na chene nso se dwumadi a wuguso a wutie ni din ene Maakye wo frame me Obuoba Ofori Amanfo ye executive producer eye odi ahenkan Kwame Yeboa ena adwempa hene Kofi Mensa enso so eboa no ye ne honorable enwie ye could be so honorable biom because Andrew senani is it ndra and any 3 days and me call to bottom electoral area me free ho and me sign room or Morning Star omanfo ho esu omusu sudwetire adan yom si ensu no a etoto no ama wo mo aso ayeshi papa ono abo won so electoral area ho no mo nkomo te sen ensuo etoto yi ensuo etoto mi wo problem papa ohwe memenda kokofo liberation sonda na ho ensuo na dawo besin kofa rains nase eje akunum ho no mo maami tonko amhodom line na in fact so okọ na ensuo yiri na esan aba nkrofofia
ana ahometi nti mesre assembly no ye last year omo hye bose ombehwe se ombema machines abeyi insunum amaye na etimi anya ne kwan tren kwan no kra de se covid na o ni swama no isi senya ba akoka ho because first no omo ye no na omo ye ne se na nipa ente ho by say no nipa betretra ho no ma nti nsuo no eba na esan asanachi aba na say me say ho no fo nsu nyina yo mo a omo tue ntokua to na etere bia bi mu say na ede no betrete nsuo anu me sure say amanfo ne twa prot ne ma wo mu sabe me fi me kura ase ba yi ye se mfitian na mkofa pika se ko to be se me simi dan ha amanfo ne si dan mo mti at the moment a nipa na kwotron na se ye hwe na ye boa wo mu na nsuo no eto a atorenchem bia emento ebi okra ne nsuo ne eto anajo so ontimi se odaw se nsuo ni eyira bawo tina na dwen enna na ontimi nnampo na nopa watimi asore se okoye adwuma ti ebese asamre no ene management se afie ba bia nsuo edi omani ekirekire no omso mo hwe se ombe boa yen se omutimi yimu mpo a menye sure se nsuo betimi ayira ko obi afie enti uba ye be di assemblyman no ede ben pa ena ohwe animu atimi ka se we de ye me biggest challenge pa se mi yifiri ho no mo amani baje ebi ni efeni say amedi school ya meka ho asemi because committee fi committee pa no bi fi committee ebesia ko school presbya lolo kwan mu ni ade no nkwala no obi okra na ezan so ko school pon okra kom de ne kra enti no ni ni aketo akra ne nam kra wagya no na odi akiri ti mesre assembly ne say sa school ni de amedi a ho no mo de mo hwe mo insist school ni mayen and now liberation anim ho no mo na liberation asori no anim ho tu from Paul Manso na bridge a you sure say omadi kan ye bi ewo reference roda yi bridge bi wo yi ebi okoko she da chi ho ene bia bebre o ma ye nti akasa committee so de no sa bridge no mesre MC obapa mesre o nyame ye wadom na osan de 2 minima wa ho de twawani behwe ho na oka committees no broni bi effort committee one electoral area institutions e ward dan nyina ho na si nti no ye besere wom so mo yes bridge ne mamia mani beje pa yes wo ho no akwakoye te se enkran osu sa ministries ni wini municipal assembly na shemase number 9 e shemase na police station ni nyina say post office agric office forestry driving licenses court ni mienu nyina ye media court ni mienu nyina income tax nyina ye onabo hense edia ti mesre mu penifo mu ho se bibini a muntwa mani emehwe committee 1 electoral area esan se kronum be fa anti oho no ye community 1 rather electoral area but community 6 also I say wakotema committee 1 ni yes ye side 5 side 2 so what say committee 1 no rema any offering poor man so wom ye wo committee 6 the electoral area ni din the community 1 electoral area and community 6 yeah. okay yate ye da se bebre okay enti ye besan aba ho enomo homeso kakra efama me na me enhwe se me ready messages kakra ewa ha no monso so e de ato aso we see a friend no Dr. Down Blow or the free premso apewusika hey politicians won kan politicians asem kra o de so message de beba ne o kan ha no say oso de obesere NDC members no say omo eye vetting committee no so no eye a wo mun susu engrele finance okay was someone really finance minister designate na fe omon kai no enema waya enye omon kai ni nyina na mu yo mu misa ne se nti de waye yensan fa Ghana sika sem nso wonsa na se wa collapse Ghana economy hwe banks ahodo a na guo na ya GDP no so free 62 idea ba 78%. When ye west kra asi wo Ghana ha no mo nti age ni tumu a enye ye nti omo nkeka we nyina nkyere no mumisa ne se yesan ma beto aso ebebo na JM 2024 asempa yetia yo yate Dr. Down Blow enso so edia wode eba ye eno no we nso so edia ba normal SMS
Kona menkai. Oh, Danny. Okay. I say good morning Ofori. Ejuma na wo ye no. Ejuma papa ye frame me na yins wado dem from Buedua. Ye chiachia Buedua fo nyina. Why? Buedua fo ye chiachia mo. Ye gidi se mo ho ye. Okay, so 39 minutes after 9, still live on Ahinkan 93.3 FM. Honorable Obasan Atwa so at the Amame. Wo unit committee, no, working with them, is it difficult? Oh, na me di kan no. Ebinom ye imagine say ono de otai we yachi enji no. Enya de a one ohensi be ya adwuma na koso. But yes, na bro na wudi na bro, ohensi na wudi na bro. Me na me cross me no, me ba na me ba no. Ayo fra adwuma nya me e de afra me. Enti no minim say ni nyame akafa me ho committee 1 committee 6 electoral area bia no. Ebedu me mfie 9 no. Na ne ma ye no me bodin a obi a ho a nani ebeji. Efa ubisa me fa unit committee members yi. Ma me na chairman teacher boat akosua comfort nti amoa omugusu amo bo adwuma no kwabna ochu ebimu ho no ma adwuma na asomo no ye asomo no nye ba sa nipa me ensan di omaji omoye ma omo ne me ye adwuma no 100% metimuso a me sorry. Okay inti bi sa question ba akone de nkomotwetwe ne de asi nia unit committee members me de wokra beka ho nia mote odan community 1 electoral area ya akwasi akwa na papa akoya me refi ni din o omo friend saying ona bo wila majefo akwasi akwa kwetu akwasi akwa wabra ya to abawi a development intini ya detumi ahye mo nsa no me de FM bi no meka se enye na politics ni ye di eche kakra na ni etini se aya na ura asori mukra na ye ho obu abedu ono obi se me de me ye sofo asimasi nkrofo obu ono wa asori no sompa abedu sofo fro be ba no se me de na mo sofo we afa na ese o ma transfer no enti na ewonyame fie na edeba but nyemetima kan se emmoa amemu na ye ebu no ti mesre fene say me MP say ne waba odi nkabom aba no onkoso ane onabuketu omo nkabom no enkoso nya strong na yen achidifo ne yehu se bla misusu ade bi wo politics mu mesua ne o ma bi efa bra onabo ya osafmafo na se wuye no me ko aye na se ne onabo Alexander Kwesi akwana ko yehu se yiti mensa eti ho sei na saf odin safmafo ti ho ye ko Saturday ye ko to no Sunday ye ko to no ne omunya ne bom ene ye di asana sa mo ba mutimi one on one secret se mutimi ekwa aye ni ade kam ho bom sei ya na mo ba radio so na mo be ka different thing dia na ese ye nso ye di achi ne yesua nuoma bi ye se adwuma ne ye nya ya aka ene matiu account ne ye adwuma no nka bonu mu hia se ndc ni ndc MPP ni timi ka bom dia ada na MPP fo mienu ye ka se na me we afa na me we afa di dada na se ye ka ne sa dia emi bi atwa mu no na ye onipa nsia bi ombe contest ye na osubu atin ona bo osubu atin wini ye ndi ye ka ne sa dia nka osubu atin fees na za nka nkofo ni bi na eba sa 5 ni mu bi na eba but nyame na osoma ni nyame soma ona bu kwetu na obaaye na obaye na dwuma na ese wasoma Alexander Kwesi akwasa ono so meto aso ti mesra mu moma yemfa nkabom na yema oda constituency emfa na suma mpa infra. Okay, ubetu omfo na wasem wetwato a mepese mebisa wo ene se sisi ya yakoyin animu yi ede ben na wo hwe animu se kopem se wo 4 year term a ede ama wo no bekwa awie no ede na wo hwe animu se wo be ede ama manfo sisi ya me no ka se ni me kan da makoma so se menya school ama committee 6 for na fei bridge da liberation hall no aircon no na mo food bridges mienu efene say Amedia for line na Mr. Chiemu ho ansana Mr.
efam ho ni nyina da makoma so a me pese me boa friends MP and MC na omo hwe na sa dwumadie ni nyina ekoso committee 1 electoral area na bro no ye kra behwe ti eguso a ni nyina no me nimpanifo guso ye lobby so ombeboa na electoral area no se chip compound edu flow level guso omo ye failing no je fili wi ametre so mbeto blocks nentem insuo ito ebeto guso na ye fine na chip compound no so be koso na ye clinic na committee 6 committee 1 electoral area ababa ye kra behwe anapema me ncha me roommate na omi apel nyame nka ho si baby amekobia na me yere onyimi mu da otama chisa adwen no I don't know roommate no sa swag swag papa na homesoma me ansa na ba bija kwan no homesoma me obi se me mo nwum we fa ma won krofo no a wo mte community 1 ho eye kwasi akwa ni kwetu no me pa cho omunwum nie Obuoba Ofori Amanfo Maakye Ediba 99.3 FM. Ainka FM. Okay, so there is a beautiful song coming from the camp of Samuel Owusu. Aba obeja aba penny. Ya ni edi hwemo. Tada. Okay, we see Ofori Amanfo. Ke Nyankopon wo so we shira wate. On hwe so mo ho ban onipa bia obesore wo so Nyankopon ni mfansi ani na me se nkodimdie beba na dwuma wo ye yi ebebo kwan kese de akoyedie mu dia ma wate koso ana ye enhwe benkum hwe nifa na o ka no kra wo hu ashi na basa wo hu sa bua bi no hey koso ana ka no kra fama my Ghana ena afei achemansa kutuku ni bosome ka no kra fama wo mo bebere no ampe no kra ka no kra kire wo mo Nyankopon shira pa afei me bo Brim Central Municipal Assembly NADMO coordinator Ochiman also ochiawa no pay we efri sami ho we the free some force ventures awo Abuoba Palace enimu ho dan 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 na yatfo abade amamwa yatfo abamamo se mo form committee na mo mo amampuntu nkosa wote ho de kwetu kwasi akwa kwetu akwasi akwa edi asem no okwa kan ensinka na de bi asem a meka ne say we should be guided by kwame nsem o kan ye about change ye ka change no say maburu na bufuo sode a sa nsem wuru no ampanimfo ni bi ye no ebe pani so sa kom timani so ye hwe wo ye hwe ne ebeto se bem wajaya na mago awodi Eninti assemblyman da so ewa ha mekorma koja na kwan na afei mama enipa be mienu miensa bi kwan no mo so agba wuram ho ye ha beduru fie ha befa wo ho anye ha nso ane asore ko ye kura ya breda da ne konko peduane ni
Honorable Onsem we chat to one after you now, Quine. I mean, some chat to say a Jumane ye no, and I make an air of Juma to say Yame, Asumame. Now could hear me, send your doing Sawunya me, hey, or how beba, Amani beba, or Tai beba. Now, so stand say a jitum say Yamina free intino. If you me plot to a DB. So yeah, doing near the Gunanimas, and Yaka say, Yohana, as I remind you say, now so Anna Mecanium say, Nyan Sabua Quay Yame. Oni mechira dia ye ni ne se nyame no orinya ye muda ni se na ye wo nyansabo kwa nyame no oni mechira dia ye ni ne orinya ye muda Pentecost for ne duru ho ni se edamleku nyum se isuro otanfo bema ni chembiara if say ye wo nyame oka ye hu abre nyina Oyobo tenti oyi himuda yetrenwa yenimuwa sida honorable Medasi. Yes, yeah, that's papa we too much. We pass on kwe. Honorable Ohinisi Apewu Ebenezer and yetini kind community 1 electoral area one assemblyman no. Pentecost home no. Ija no anka me say nka odi bi beto aso. Okay, anything so here ha ebetimi afa 0201 ye networks no aye bibia ho but so ho here ha na obo remu ebe fa 0201944485 honorable ha bia na wo question so the manual obe ansa and 0554820910 make manusi ya no bi frɛ yen text message number no na wa baby a wo frɛ me ye na peke mabobo number nso se frɛ hey oh my god number we na frɛ why me dofo 0201944485 and 0554820910 say ebia na asem na opese wo ka kire yen off air ma yenwie ne frɛ yen why because the see ya no number na wo frɛ ne di djuma nti wo frɛ me nim say yenya kasa wa ha ne no mekasa ana yempeke wo mfam na yentie dia wo kan nti wadawro ma ye pon wa no wa frɛ sa number no why me da say 02019444850554820910 na won so obobo number say ye wo anka abetimpu atwro 0554820910 Ebi so na our personal complaints o pese wo ye number wo se wo frɛ after the show after the show 0557 266 229 0557 266 229 and only your number will be free after the show. Me pacho ye mo achi no pay. Hello. Yes sir. Good morning. Morning o wada romodin me be akasa free. Yep, papa hini aye me kasa free abo. Okay, pacho yinti o. Not mo papa no better for no. 12 years ago. Me dan say was so me pound no woman to me and mama could America fire service for by or the woman report me kwa na dia mama ye look at me no mo the man actually me hu say woman do din na me man ba na woman chapa nti woman treka woman dey adwuma no was it 12 years ago? 12 years ago. And at the end of the brew. Oh, you bucket me and rubber bucket me and I didn't swear the bucket you get Mukoy on. But then Yamia shows up a permanent. Me are 207 national best for young farmer. And because I say Yamia shows up a permanent. Into yesterday, Yamedia, why? That's the mother that I'm. Yo, yati, yeah, that's it. Hey, Adio.
Okay. Da da da. Okay. Da da. Eti mbacho ye nese sanyo no ma na yen pon. Me bato se utie yen na se opese ofre e wo yen dwumadi ahoro nyina so a number we save to phone so. Na ne mo save na mo frefre ne yen text message number. Nti se ye program na se wo send frefra o hayen. Eno ni twi ya meka ne simple o. Number wo se wo frɛ nie 0201 944 485. Save we no. Aha, so awie. Ana de kan kra tworo to ho. Akire no save 0201 944 485 and 0554 820 910. Ero number. So wonya te say say frɛ for wadwen kyerɛ bra. Eno na wo se wo frɛ. Na saa na ye a mo frɛ ne ye text message. So what you say? Nti ofrɛ sa no ma ya confused. Ye hunu say ye nka sew. Say ye ne onipa na ofrɛ ne nko kasew. Mesrɛ mo enkotodwegu fom. So what you say? Me da say. Enti me sorry so na kwabena costi. Apua mantem di onya betena ase a radio nka ni nyina na ye de ba de. Atonsum. Afi morning show nka ni nyina omo be ya nso emfon. Wa wo kasa utimi ofiri no aba betie kwabena de kakra o pick points ni bia na wa kwoto aso. Adenti a ye ni ahenkan ye dinkan ye seti pezi no ama omo aka no so afolo. Adenti me sorry so ma ejuma with kwabena costi. Or the abeto aso dia mamo. Mama mfase da enkoma obi bia wuti yen fiti anopa bepem sabri a ye sorry so. Ni on send a message nia ofre ye nia o try say obe friend so entumi amma. Mu nyina Nyankopon nhyira mo. Omo nso aye frefre omo gi yensu nyina nyame nhyira mo nyina. Nyankopon ya adom e chena ye besa na hia. Aseda ekwa ma executive producer odi ankan kwa me Yeboa. Agwempa hini Kofi Mensa Sigibi. Enemi hunse kwa me asantene na mtenten no ano hono mo. Agwempa hini Kofi Mensa Clement Tenkran ofre me Ofori Amanfo. Obuoba. Mame na wasi. Nyame adom e chena ye besa na hia. Hwe ho suye. Wo hwe ho suye na Yesu ba mu a utumi nyine che medase